abusua yani sometimes ye be jinani kasa se asantini ma Ghana enye ya amanfo fa ne bitwa hwese ne be drop video because say yewu mama ebe sere tumi anase oba menhia ebe ka say yewu ne bo ane ma first time ye kenye kura no bi frame e shede di matema kasa sa adinti ma ko kasa ase but me say su biem say so pese unya tumi ewo abenwa asantini menye se Ghana be ya gisa asantini sa asante ebe ya se Ghana be ya gisa asante ebe abembi sa asante abema wo kosto ne betini ye pe enkoyi yɛn na ekontrol wɔ man na ɛka kyerɛ wo nnɛ nti wo hɔ nom na sɛ wodi asante atem a because of political party a wo na wobrɛ wo sɛ meka sɛ na video bi daa sɛ British for recognize asante as a nation so woni mu a na meka ne sɛ wonim sɛ akonnwa president tena so a ɛne ya no yɛde maama ɛno yɛde maama si so no ɛto hɔ no ma na saa akonnwa no yɛyɛ fi Kumasi Ehwa yes Kumasi Ehwa no yɛ saa akonnwa no yɛde efi nti sɛ wo hɔ nom na sɛ wobie wa na wokasa ni hawa na wayɛ de no wadwene ho esan sɛ akonnwa no mesɛ fi fa Ehwa yɛ ne hwa akonnwa president tena so ne ade ɛno yɛ ka asɛm na yɛsɛ asante everything me be ka kyerɛ wo sɛ empokwa no bebie ma no ka kyerɛ wo sɛ ɛyɛ parliament sitting style no parliament sitting style no ɔmo fa firi ɛyɛ menhyia sɛ deɛ asante information ɔmo tena no the same format na parliament hwɛ so ɛde ɛtena yɛ me ka saa asɛm amanfo di matam on sɛ ne aba out sɛ menhyia ɛyɛ Ehwa sorry Ehwa ɛna Ehwa na yɛ de ɔmo yɛ akonnwa yɛde mampanyin tena so ɛma nyɛ de anasa obetena adeɛ so ɔde ne si so akonnwa papa a ɔmampanyin tena so no efiri Ehwa nti yɛkyɛ sɛ the contribution to the nation building no and then I make us it rest on Ashanti's shoulder so many mu yɛ deɛ yɛwura ne kɔpɛ sika ɛba mu yɛ de bu ɔman nti wokasa ni how ti asante a wo na wobrɛ woso brɛ wo de before that yɛnkɔ hɛ video no yes ɛm sɛ NDA media no ɛyɛ sa interview ɛwɔ Ehwa yɛnhwɛ sa video ɛmu Empanifo mienu a wɔte mi nsa bonkum so mi nsa nifa so yi yɛka akunya ɔmampanin yɛde ne tusi so na saa mpanifo yi na yɛyɛ na ano mede mu kyemu brɛw yɛne ɔpanin baako di nkɔmɔ ne nua panin a ɔka ho a wɔn so yɛ akunya no ɛna te mi nsa nifa so yi ɔpanin na setena mu ɛnyɛ koraa baabi ɔteɛ nadunom bibia no ne nantie bukura ɛden ha na ɔpanin ni fi a watindi ana baabi ɔyɛ n'adwuma nie adeɛ baako a mbeduru ana ɛsae ma rehɔ kɛseɛ ne sɛ adeɛ de ɔmampanin foforɔ ɛtena akunya no so no wode monhwɛ mfoni a ɛkɔ so yi na yɛhwɛ TV no ɔpanin ti ho nyɛ sɛ nka meka saa asɛm TV no koraa yɛhwɛ no megyere sɛ ɛnyɛ papa bi ɛba na adum ti ade no koraa wɔntimi nhwɛ ne yie ɛte kɔ ɛba na adum ti anyɛ bia koraa no sɛ wohwɛ mfoni wei na kama kwa me say anya bianka TV kwa de say ne yakwa to TV ma papa to me de Ghana flag e ma wo mo say adwuma wo ye no ya basobode na me de ma wo mo say agya kakra menya de ama mo no me de me so me de e kai no ye de be kan say aseda fi say ya na mompa na mo turu akonya de meni nua na ye we are adam for be kwa onzo obore ko omba batun le obi ense bi o na just said they are on they say ombeba omama bi kakra ombede ma mo saabe na noa obi a mehwe mu bi obi a mehwe bi o sa kakra ombeba noa no obi a mehwe bi o di etimu se busa wana go busa no na den ko nda so se nka mo ye wie no nka mpanifo bi tu na mo asa beda masimpo and ye yi mo akire azenga ewie no a mo ji kwa azenga bia o sa ba akire nka bia mo ka kire se ebia edwuma mo ye man ye damase si ana se enso ya ndo mo ene tiwo sai ti se wona wuti TV ho na o mampani tena so ye wana o hwe TV bi wo kai wakunya wo ye ya na sena na ekotu o se ne me ka kire me meze akonya me ye no ana to a mo hwe no
the woman no picture ekuta me eye abra na omo ye akunya no omo sha ase ebo ase no enie first time I post a video na manfo se enye ne kre na bibia na yakofa obi abetena se wona ye saadi emfoni ni nie wo hwe de wo he a eye opani a wo ye akwan ne papa abra wonya nkwanya ko chia omampani dada a wo firi mu Yewura Lawrence eno so edi ni na eye graphic ne ba mu na ahwese mu si twa picture na ye hu graphic kro de ba e wase graphic bi ne ba mu yenhwe ebe di kan edi video ba bonti na manfo ebi nheda anyinni ba na be hu mfoni no ase mfoni na kan kre enti first na what sa manfo anyinni di na motoa na mu nyinwi so wo mo de wo mo nim no mo kan obi aso nim ba bi fie na wo mo ka san so bi san se firi hin so wo hu nka let's say so bo mo so mo anyimo mpi nti ahyase no wo ma wo nipa nyina hu se ade no ifiri hwa anka bibi atwa atia adani na mo de na dodo sen na yes akunya kesi na ye pani ntimti ye gina so de nansa ye adwuma no efize na ye wura sa afi no busu ne dinkan ye January no wo kusai 70 said ye ne wo mampanyi mahama esai ti na wo se ye dia ene den so ne ahokeka ye adwuma no ye gina so de ye de sre se wo man mu obi ya de sombo ma wo man no a ka wo se anye bie kura no wo de ni gina bedwem na wo mana mukura eyinkranhye senede sa tina muji senene nka mugina bedwum ene eyi machira kamani baje ho papa be wo impanyifo kan se nyesi kan kwa ne de ya de man yi nti eduba bi so awe chichiri firi ni panchen yes into what one ma what one ma me nka say bia na say me be ka kire o say parliament a sitting format on copy free asante na ase ni bo ahwe video aja so hwa ega asante ni wodi anga Ghana ni wokra wodi hwe picture hwe parliament picture da hoyi unim so on copy free asante hwe asante so de no ye fa ni mienu bon we o se mo ye na modi asante flower ma on na mu nja se da bia na choka because hwe wodi wanka hwe parliament style to which say Ghana de everything bia copy free asante but din se ni pa beji atum aja so hwa ega asante ni wodi anga Ghana ni wokra wodi hwe picture hwe parliament picture da hoyi unim so on copy free asante hwe asante so de no ye fa ni mienu bon we o se mo ye na modi asante flower ma on na mu nja se da bia na choka because hwe wodi wanka hwe parliament style to which say Ghana de everything bia copy free asante but din se ni pa beji atum so afi wo mu de me pa kire nti mi tumra na ma kire si minim de me ka me mo obi ntu futuro nye de engu ani asante ni ma Ghana no enyi sa asante eni ma de Ghana no enyi it can never stand because aho kire ba ye boyi wadi yes na dia ya na ye bija obekra mu ne say amampanifo ni nyina ni boyi nti si ye kaseti asante ne bi tia ye wura no ma ye din no ma ye din ti ye wura bu be say me ne ye din ka so to tina se ne kase finti a kira asante a beba menhia bepetu what the mention as nti ya mo ya de na mo me say Ghana no enye yi e wa bra asante nka ho to obi ti wono no ka de de na ya de ntina ma en ka no kro nkyere o ti wo kro na say bia like I say o ye wo so do asante a no bi efi nchen ya attack you anyhow enno ya na be drop the video say lady no onya asante ba o do asante ko in the comment section any atabidi a ye di no just because also do asante video one it's nice I know it's nice and I know you like it unya ni awu asantini ya me just me just unya ni awu asantini ja dia mo kaka nya hey mi say dey bi o wanya na wo de ye ayi kana do ato kasa like it's too serious so maybe I'm try my say na we dey maintain ase mo try my say na maintain ase so me nya sa confidence ni bia see me ana
And I say me starting the fufu bebre. And opa fufu, a year fufu, and you fufu. Manya start confident. I think so. Because I like it, oh. I just like it. But if you see oka some oka to me be the like so how do I explain? I mean, because the kind of confidence like oka some if you crop us something some na some pronoun no crop near the chino you just like it. I know some people will be jealous and I'm say, but Chale is nice. It's nice. I feel one day me passion. Intimate move in 2 foot 2. Sagana, Asante Nima, everything from start to finish. You are any sea go. Asante energy kama it me the sea go. I knew Biako school will be equal ye a bear man yourself be cassette asante. University of and I say university as a Ghana in Alpha in the bottom. Ah, move used to cool about Tia Santiatem. Into a baby you say. Mo kase ni how na ba. Ebusua ye ka asem na ye nyese bi e ka nsako. We can with facts. Eya ne ma ka tem mo ye we can go ama we ko medjuma no enyina. Nti we bi memma obi na da ho. Asante no ye oman a se enimu aga na enyi. Yes. Ebusua enende di kan ya meso. Mi subscribe button no ati ne shi. Said be am drop video bia wo sa bit na ke. Makram.